Yankobono mantam ne mo posi commander na ene wo bo adwuma den ewo ho wo mo ko ade ati akronfo ye to hye akwantufo ne ahyenkafo so no watu onso sa meka se wachi nipa no mu bia osusuo se krono bo ekoso wo ho no onim ho ebi Bena Chronobon ne bonfosam obetumi to so sa wobono mantem ne monti ene Bono Regional Police Command ede dwumedi bi ahyehye so a wode hwese obetumi edi etu anamo afasa enema hodo a ekoso ewo mantem no emu na wonsantwefo nhim bi hwehye so Bono Regional Police Headquarters ena Bono Regional Police Commander DCOP Joshua Copson ede etujase ene wonomo ede sa won adwumedi hwehye so ewo ensem bi obi betia wonanso ede ma won Aino namsunti okupi mu ewo brekum drobo nkasemu domfete ewia krum enafe nkrotoa hodo bia eka ho sa edwumedi a won hyehyɛ so no botae nyina no se kronosem wonomo ebesi ano kwansanso no manfo okura akode a wodidi bonenso obegine nyina edi firi wonomo ensem enye no nko a omanfo so wotwi motoi bi edi firi kodivu abibure mu ewo oman mu nso so wohwe ne wotu wonso esa omanfo bi a wakire wonomo ene amponsa kwa mediewu Shadrack Obusu Kwafo Samuel Latif Mustafa Mosbi Owusu Kofi Idrisa Kwabena Azubila Akalote enafi Baba Kumi Foster we ena postdumako no ekirimudia wonomo eyenhwehwemu bi oboboso de toso edun wotwe no emu a ho ensema hodu bi ebeto nanim se enipa enu bi ka ho bom oye wadwene se enkobakobɔ kro no ewo brekum drobo kwantempo no so nenso enam sa posifo etumi etu anamo ntamunti wontimu ponyina eye kwa ehwehwemu hodu bi nso woye ma wo hunu se ene etu enafe etu mobanso so wo hunu bi ewo omanfo bi eho a ebra wonomo ebisa opinion din Latif Mustafa ohu akodi won ho no wokire se woto etuyi 9000 Ghana cedis edifiri onipa bi ehonomo we ne nsem afoforo bi ena posifo ni wonomo yehwehwemu afa ho ewo wono wantem ntia wonomo enam so manipa ku we se wakire wonomo nyina